Yɛmfa me sɛ bobia bɔden wakoma ma no paa. Ɔkyerɛ wo sɛnea woyɛ no yɛ kwakwa. Ka yɛmfa dom dom na abrabɔ nkɔwie no yia. Wasa me ho afakyerɛ a wo so. Ɔsɛ ɔkɔ prɛprɛ sei. Ɛno yɛ den adeɛ. Ɔhema, ɛyɛ asɛm ka na na meka. Nti pɛpɛ ne yɛ dɛn? Pɛpɛ ne yɛ dɛn? Wokɔ pɛpɛ ne akyi anaasɛ wokɔ pɛpɛ ne. Wohu sɛ ɔka sɛ mea na medwa na ɔyɛ sɛ ɛyɛ anom ɛna mekyerɛ ne sɛ sɛ even mpo sɛ ɛtɛ no na mɛyi ne sei. Dabi ɛhɔ deɛ. Ɔhema deɛ yɛmfa yɛmfa ne nyinaa nkɔgu. Dabi sɛ ade bi a Ɛsɛ wokyerɛ mu no yɛhu deɛ woyɛ ne yɛn biribi ato kyema a yɛhu sɛ wo na aka ase sei. Ɔhema. Ɔbɔ wɔ bɔ nnuro bebrebe yaayaa ne ɛkyamfan. Nana na wei deɛ ɔsɛ ɛtɛ ɛtɛ. Ɛtɛ ɛde ɛtɛ. Ɔhene yɛwɔ. Kasi na yɛ hɛba. Kasi wate na mo ara na mo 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 di nnuro biara ho adanseɛ. Sɛ nipa wasa na nka wɔka na nka abɛka abasa. Nyɛ mo ara na mo ka mo ka ayi ayi panis dɔta ne saa ayi. Ɛna apɛ sɛ ɔbɛrima ho nyɛ mo ara na mo ka mo ka ho asɛm. Nkɔmmɔ yi a wadi kura kyerɛ sɛ wahunu nea mepa akyerɛ na adɛn na asɛ wobisabisa mu. Ɔbaa na ɛpɛ atie. Ɔhema mesrɛ wo yɛmfa nkɔgu ate. Sɛdeɛ ɔkɔm gye ane ɔme. Wate. Deɛ wohwɛ ane sɛ ne ho bɛtɔ no wate. Ɛma w'adwene nkɔ saa adeɛ no a na meka no. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ ɔhene nti mobɛgya ne ha. Why? Na me me ne nananom adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ nneɛma a mede bɛkeka mo no. Sɛ ne yɛyam ne yɛhwɛ. Yɛpɛ sɛ biribiara ho tumi tɔ. Nti na yɛde wo bɛgya ha sei. Why? Ha sei na sɛ wobɛtena akɔpem sɛ yɛbɛhu sɛ woayɛ okay koraa ansa na. Na sɛ wɔsound normal kakra o. Wohu sɛ nea woka bi a wotumi. Yɛ nim sɛ yɛbɛtena ha yi a na ebi aba saa ne deɛ. Yɛba ne ne nsisi so koraa. Yɛba ne nan nhyɛ da nsisi so saa. Mate. Nim sɛ biribi abɛyɛ fine. Aha a mode no aba no deɛ ne last stop a ne ha. Before sɛ mede ahan no bɛka no no, mewɔ baako bi wɔ ha no deɛ ɛnyɛ obi a walusu ne memory ne yɛde ma no. Ɛno deɛ wa a ɔbɛba bi a mede kan deɛ no ma wakɔ aba. Saa ahan no yɛfrɛ no mm mm. Kwadwo, ɛna na meka no wohu. Si a mada adwene ho sɛ mepɛ sɛ mekɔ me maame mu hɔnom kɔsɛ sɛ kontomire ne anenkyia na ɛkɔ. Sɛ me nko ara baakofoɔ na mehyɛ dan no mu na medwendwen me ne Kwabena how a yɛhyɛ aseɛ. Ɛyɛ na Kwabena bɛgyina m'anim aka saa nsɛm wei akyerɛ me no Akwadwo. Me na m'akoma yɛ den o, nka asɛm wei obiara ntumi mfa o. Obiara ntumi mfa saa asɛm wei. Nti mehwɛ deɛ ɛyɛ me a adwendwen ne nneɛma a ɛkɔ so wɔ me tirim wɔ dan no mu no ayɛ bi a na makɔdi me ho awu. Nti na me sɛ mafa adwene bi sɛ mepɛ sɛ mekɔ me maame mo hɔnom sɛ neɛ ɛhɔ deɛ efie ne fie. Anyɛ anyɛ koraa wei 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 no mɛma adwendwen no nyinaa afiri me so na matumi afɔgɛte nneɛma bi koraa because meka sɛ metena ha a animguaseɛ koraa bɛka me. Kyerɛ. Ah, Kwadwo. Nza wo kasa ma yɛ den. Wodi ka sɛ wote fie hɔ nom adwendwen ɔbaakofoɔ. Ba ka ho sɛ wonya nkonam sa. Wode meka kyerɛ wo sɛ mewɔ hɔ ma wo. Anɔpa, awia, anwummere. Time bi a wohia me mu bi ɔfrɛ me ba. Nti wanka wokɔ ma me hɔ no nka nyɛ bɔne. Nka nyɛ bɔne. But deɛ na asie. Bɛrima no a wo ne ne nti wote hanom sei na wafɛfo bɛrima no sɛ wontumi ne wo ntena bio. Wowo a ne ba wɔ hɔ. But wanti wokɔ maame hɔ no abusuafo bɛbusa. Ɛna bɛrima no a ɔne ne wo ne ne nyem no ɔwɛn. Ɛna wotumi mfa nsie. Ɛnyɛ me nko ama brɛ so na me ne bɛrima anyem a saa deɛ wei akɔ so. Ɛwɔ mu saa, ɛwɔ mu saa. Ɛnyɛ me na meyɛ first ɛna ɛnyɛ me na mɛyɛ last. Nti sɛ Kwabena deɛ saa nneɛma wei akyerɛ me a, m'abusua hɔ na ɛyɛ sɛ mekɔ. Mentena hanom nyɛ dɛn? Na me nko ara nyame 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 a fofi anto ata na mehyɛ dan no mu na menim da a me time bɛso a hwan koraa na ɛde me bɛkɔ? Menni hɔ Hwan na ma wo. ɛbɛdware akora no? Hwan Menni na hɔ ma ɛbɛsɔ wo. me mu? Tiwa, Na ti Kwadwo wobɛtumi ayɛ biribiara. Wode wo nsa abɛto me mogya mu asi adɛn? Tiwa wotie. Ah Kwadwo Sɛ adɛn? fa sɛ wawo awie na wofrɛ wo maame sɛ ɔmmɛsosɔ mu a, no deɛ fine. But me ntam ka kyerɛ sɛ, fiti ase ka kyerɛ sɛ, wode yi fi wo tirim sɛ Kwabena bi Kwadwo ɛwɔ Kwabena baabi. menyɛɛ ne Fa no bɔne o. sɛ me me na wo ne me Kwabena no nyem. menyɛɛ ne bɔne o. Menkɔbɔ adwaman bi da Kwabena. Ɛwɔ mu Nti saa, mekɔ aba ne m'abusua hɔ a, saa. deɛ ɛwɔ mu biara no mɛka. Mewɔ abusuafoɔ anaa n'adwene yɛ ne sɛ menni abusua nti no, ɔbɛtumi ateetee me. Ɛyɛ na ɛyɛ me ya sɛ nka me papa te ase a, Kwabena bɛtumi ayɛ saa adeɛ wei de akyerɛ me. Me papa sika afa ne nsam daa na n'adwene yɛ sɛ me ne no abɛtena ha a yɛrebɔ bra a biribiara nni hɔ no a mayɛ din no nti menni abusuafoɔ ɔn. Mɛkɔ m'abusuafoɔ hɔnom. Mɛkɔ. Mesrɛ wo. Abusuafoɔ deɛ wodi kɔ ɛyɛ deɛ deɛ a yɛsɛ wohu anoma koraa nto no boɔ ebi ofi dodoɔ mu. Wobɛkɔ abusua hɔ ba wadwen pressure bɛfi abusua no so aba wo so. Ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ wo nko ara ne ɔbaa a wo ne bɛrima anyem a bɛrima no sɛ wontumi ne wo ntena bi ɛsi deɛ ba woyɛ obi de hyeɛ. Dwen akwadaa no ho, wobɛkɔ yi, ebebusa no bɛrima no wɔ yi. Ebi a wokɔ first day, second day, abusuafoɔ bɛsosɔ so o. Bɛbɛdu baabi no, wo ho ba abɛfo wɔn. Ae, ɛna wokɔ wokɔ kuro kɛseɛ mu. Kwadwo, deɛ Kwabena ayɛ me yi, sɛ mekɔ mpo na m'abusuafoɔ po me a, mepɛ. Deɛ Kwabena a mede me werɛ hyɛɛ ne mu no, ɔde ayɛ me no, sɛ mekɔ na me ara m'abusuafoɔ, ɛnyɛ me nwanwa. Because me me deɛ Kwabena deɛ me mehu ama no aboro so. Ɛnyɛ me nwanwa Kwadwo, nti ma menkɔ. Mafa adwene ne sɛ mɛkɔ nti mesi ne pi sɛ mɛkɔ a, mɛka akyerɛ wo na mekɔ. Wodeɛ fa w'ani to m'anim, okay. Twɛn ne Nyame nsoɛ w'asomdwoeɛ gu. Ɔsoɛ asomdwoeɛ ba. Kwadwo mentena ha nom Decision nwo biara o. wobɛtumi atake. Mentena ha nom nwo na Kwabena no asan abɛgyina hɔ ma ɛno koraa na ɛyɛ me tan na me mempɛ sɛ mehu bi wɔ m'ani so no. Ɛnneɛ mekɔ a ɔyɛ bɛrima a na Sɛ wofi wosua sɛ hanom sei, ɔwɔ ba wofi bi ha wɔ sei na baabi. wokɔ hɔnom so a, Ontumi ma hɔ ma mehwɛ wo. Ma ne mma mpo, mehia no. Wode tena hanom sei. Me Mentena wode ma ha. me soso mu kakra kɔpɛ until sɛ Nyankopɔn bɛsoa so yi. Nyame soa asomdwe na wokɔ na wobɛkura wo na ɛno ne yɛ kyɛn sɛ wobɛkɔ. Yɛsɛ bɛrima no wɔ hefa na ɔmɛhu a bɛrima sɛ ɔmpɛ bi. Abusuafoɔ so de ɔmo pressure bɛto so na ɛkɔfa adwene different na ɛyi aba. Mesrɛ wo. Wode tena wo wie na wobɛkɔ a mɛfoa so. Ba sisi deɛ mesrɛ wo. Na Mr. Anoma, hwan boafoɔ wɔ he? Sɛ wɔn boafoɔ ne me. Boafoɔ wɔ he? Me wɔ hɔnom ɛnɔ mɛka sɛ te bi sɛ a wo mewɔ ma na wo. me mede me ba nneɛma gu akɔdwo wobɛtumi asi. Tiwa. Akɔdwo Anyɛ yie ɛno deɛ ɛno deɛ ebɛtumi ama mebɛwo sɛ ndɛ ɔma awia mebɛtumi bɛn abɛhwɛ wo. aduane bɛn koraa na medi. Wodeɛ Kwadwo. bas sɛ wonwoe na wode nyinsɛn ne kɔɔ na mente ase wodeɛ nyame nso asomdwe ɛwɔ hɔ bi akyi ɛbɛka why mesrɛ wo. Wodeɛ mɛsa adwene ho mehu adeɛ mesi bi mɛka akyerɛ. Asɛm na woma me nko nya wo kwan kakra Ma menkɔ wodeɛ. Amma do de asɛm bɛba o. Ama ke yi kura sɔre di ase by force. Obia the last time ɔno aso akyekye ne werɛ wahu. Ama do anya adeɛ, anya adeɛ. Na nka bisa kura ma ka gɛɛ no kura ngo nwie. Wa. Kusi, na ɛda he? Nyame mo baabi kɔ. Ah. Matana akɔ aboa me ne baabi akɔ. Eh, Kusi ma me ne wo ni nkɔmmɔ kakraa bi. Nea. Eh, Kusi, wa wadi tua. Ɔbaa yi ɔto yi, madi kan ne wayɛ dɛn adi ne ho nkɔmmɔ. Adeɛ a ɛyɛ no mm. nti wɔde no ayɛ dɛn, wɔde no aba. Kwesi mesrɛ wo, nipa no waba abɛka yɛn ho wɔ ha. Ɛba ne saa na adwuma no na ayɛ dɛn adɔɔso ama me. Ebia mehia biribi na wonni hɔ, me so mentumi nya no hɔ ɛsiane sɛ wɔte hɔ yi. Ɔnhyɛ da nyɛ pɛpɛɛpɛ saa. Ebi wɔ hɔ a yɛdi nkɔmmɔ a wo ne no di nkɔmmɔ a ɛwɔ mu ara na wayi baako atum asɛ ɔne wo na ɛdi nkɔmmɔ. Mm. Wayera n'adwene kakra. Nti mesrɛ wo, ba a waba no, akyinkyini akyinkyini no, mesrɛ wo matoɔ ntwa ne tena fie na mehia biribi a watumi ayɛ dɛn akɔpa abrɛ me. ɛma me de ayɛ nea ɛwɔ sɛ me de yɛ ma ne ho yɛ dɛ. Ɛyɛ dene. Ɛtɔ no. Kusi. Ɛma adwuma no nyɛ den ma. Ɔmo sɛ yadeɛ bɛyɛ paa ne ha. Madi kan aka akyerɛ wo. Ɔbaa kamakama sei paa. Wayera n'adwene kakra. N'adwene anyɛ kasika. Kusi. Ɔfa. Aha yɛ wɔn a ɛwɔ sɛ wɔn ani bere o. Mani abere paa. Madi kan aka akyerɛ nipa bebree aba abɛsua adwuma ayɛ dɛn ɛkɔ. Ɛnam sɛ wɔn no wɔn ani abere a wɔpɛ biribi nti obi wɔ koraa wɔn ametu ne tiri nsa nso wɔahunu adwuma kɔ. Whoever since a wobaa ha no bere na wama me bere san sɛ woma me hu saa sɛ woayɛ serious wopɛ biribi ayɛ. Na me ne wo di nkɔmmɔ na meka kyerɛ sɛ nipa no wayera n'adwene kakra sɛ adɛn n'adwene anya kaa sika. Na n'adwene no gyina kwan ho a ɛpɛ kaa na. Hwɛ nkɔmmɔ bi a wo ne me di. Sɛ ɔsɛ n'adwene ayera na meka sɛ ɛma meka saa. Sɛ obi a ɔni ka sika na woyɛ kanni. Sɛ yɛka kyerɛ sɛ obi ayerɛ n'adwene ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn wote aseɛ. Adwuma no a meba bɛyɛ no wɔ ababaawa wei no ho no mesrɛ ma me mmerɛ. Adwuma wɔ ne ho paa. Adwuma wɔ ho. Na menyɛ ma no. Adwuma wɔ ho. Sɛ wote asɛm a me ne wo ka no. Mm, mate paa. Sɛ ɔsɛ ma me nkyinkyinkyinkyini. Na me nkokɔ kɔ baabi basabasa. Ma akyinatuo ntwa. Kɔpem sɛ mɛyɛ adwuma no bɛwie a nananom adaworoma ne ho bɛtɔ no. Eboi ɔfa. Menkɔ menkɔ baabi abi. Na wokɔ yi. Osoma nkɔ ama menkɔ. Sɛ mɛsoma wo deɛ a ɛna mekyerɛ wo sɛ kɔpem sɛ ne ho bɛtɔ no deɛ. Ah, yo yo yo. Ekyiri basabasa no matoɔ ntwa. Mate ɔfa. Waka waka mate. Mate. Wɔn hwɛ ababa yɛ koraa kamakama yɛ ɔteɛ a wɔtumi ayɛ n'adwene a ase fam. Nti wode ɔfa wo ka mate. Mate. Um, mesrɛ wo, kɔ ɛyɛ po kɛseɛ mu hɔ na kɔte ahahan bi no a ne nkɔn mu yɛ kɔɔ no. Ah. Wokɔ a flowers tua so. Ɛtua so no. Menim asɛ makyerɛw saa ahan ne pɛn. Mama wakyerɛ me. Sɛ ɔka anka sɛ flowers tua so no. Maka ne din akyerɛ wo. Ah. Ahan no ne din de tua woto kɔɔ. Tua woto kɔɔ. Mm. Wokae. Mekae tua to kɔɔ. Flowers kɔkɔɔ. Ahan ne yɛ kɔkɔɔ na kɔkɔɔ flowers ɛsan yɛ dɛ. Ɔne ne nua mani kɔɔ. Aha. Dɛ me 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 ei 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 wɔ yi. Menkyerɛw biribi a ɔne ne nua ni kɔɔ ma w'ani mmere ne gyae nea ɔkyerɛkyerɛ no yɛ din ne tie me. Ate. Sɛ tua to kɔɔ yɛ sɛ menim. Kɔte atua wo to kɔɔ fa brɛ me. Why? Na menya bi mfa nyɛ dɛn ɛma ne ni ansa. Ɛnwurawura n'adwene nim kakra. Nkɔ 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 gya me. Nkote etua to kɔ. Ɛko kyɛ sisi a me tiri bom nneɛma na ɛkɔ so nua Kwabena mente ase o. Ti di adeɛ paa na wɔde yɛ me nua no. Deɛ ne nyinaa nsɛ sisi no wɔn nkwa mu ne hia sisi a. Na nkwa papa bɛyi. Oh ne ho bɛtɔ no o. Ah ɛko ɔbi yɛ kɔ a otumi ba ne ho so hɔ ano ade na asa aka ne sɛdeɛ asɛ deɛ akɔma sɛ mental bibi. Nso wɔn nso wɔn de adeɛ na ɛbɔɔ no nti adeɛ abɔ wa ɛnyɛ deɛ a ɛbɛyɛ afɛte nso nipa ntini no ɛnɛ nam yɛ ho yɛ ho yɛ ho saa na ɛkɔ fɛfɛ yɛ tiri mu. Di ade ɛde na me nua de ayɛ obi bɔne bɛn amono te fie a wɔmpɛ kasa hmm. amono kɔ sukuu yɛamfa ne ho report bi amma sɛbi mantam amono te obi amɛkasa amono ayɛ ne bɔne ɛti di adeɛ di ade na amono bɛyɛ obi ɛti obi bɛtumi ade nkyim nyansa Asɛm o. But ɛɛ eh, deɛ yɛ baabi a yɛde no akɔ no deɛ n sɛ yɛkɔ hɔ no. Baabi a yɛde no akɔ no ɛhɔ koraa ha me. Oyɛ sure. Ɛbɛrɛ de na kyerɛ sɛ biribi a yɛde no akɔ no ho bɛtɔ no. Mahu ɛdɔm a na ɛwɔ hɔ a. Ɛdɔm wɔ hɔ sɛ sɛ nkɔm na biribi ayɛ hospital meka hospital wɔn ti aseɛ. Dabi. Ɛde ade na wɔn yɛ. Hwɛ. Asɛ. Eduru mpɛmpɛnso a ho yɛn haban no a ɔbɔ adeɛ de maa yɛn no ɛtɔ da a yɛnyi ni. So Ɛnɛ sesei no, hwɛ kwan a yɛ herbalistfoɔ no wɔfa so yɛ wɔn nhwehwɛmu. Hwɛ award ahodoɔ a wɔgyegye, nhwehwɛmu award a wɔgyegye. Nti wɔ gyidie wɔ mu. Metumi wɔ hata so sɛ mekɔ hɔ no adanseɛ no wɔdi wɔ hɔ no koraa no koraa yɛ uncountable. A ɛyɛ adwuma sɛ deɛ wɔyɛ yɛ no ɛyɛ adwuma ɛfa. Na yɛse wɔn a wɔn didi papa no akyi nyinaa wɔn nyinaa no wɔn nyinaa abɔdamfoɔ na wɔn ho atotɔ wɔn. Nti wo nua no deɛ hwee nyɛɛ no. Ɛsɛ wɔn a wɔbobɔ dam akɛseɛ wɔn ho tɔ wɔn sɛ wɔn bɛkɔ a wɔn di adanseɛ wɔn sɛ wɔn nkɔ bio. Na papa no deɛ wɔn adi wɔn akyi. Eti wɔn a wɔn adi wɔn di n'akyi nyinaa wɔn nyinaa ne nso wɔn nyinaa wɔ ayi mental agony. Na wo nua no deɛ hwee nyɛ no o. Ɛyɛ kakraa bi wotumi sɛ ntini no mu na atwe kakra. Ne ho bɛtɔ no. Mɛsrɛ wo sɛ sufo adwene kɔ so. Wada wo ma. Na ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy sɛ sɛ bu nua na ti fie na afei de onua no da baabi basaa na adwene koraa ho adwene so asa akɔ fam na ɛnyɛ easy. Sukuu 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 no so ɛno soso ɛno soso yɛ na wɔn de nneɛma ba o because ebi wɔ ha na ɔde ne ho akɔbɔ gang bi na ebi a wapɛ sɛ obi a wɔtwe wɔn ho na ebi a wɔn mpɛ sɛ wɔbɛtwe wɔn ho a wɔn bɛtumi apira wo. Me nua mo no a menim no ɔnyɛ saa. Ɔmo no ntumi nkɔ join ne gang. Ɔmo no te wɔn akoma a wɔde kɔ join ne gang. Ɔno tiri mu dɛ ɔbɛ fie ase biribi akɔ benya kwa me na mɛyɛ ama no. Ɔno yɛ de kɔ join ne. Ɔntumi nsɔre nsɔre ahemakye nkɔ asie nkɔ nkwankye. Hwan a? Bia bia akɔ kankye ɔkɔ tu. Ayi mesrɛ amado amado. Me ti me ti pae me ti fa edwa me se yaa me ti fa edwa me. Afra afra o deɛ um, gyaa hɔ no ma me mɛyɛ koraa mɛyɛ a ka wopa me nkɔ hɔ bio. Gyaa ma me na me ne me nsɔlve hɔ saa hɔ no. Mɛkɔ hɔ at any time ɛyɛ akɔ sɔlve because mewɔ gyidie sɛ ne ho bɛtɔ no hɔ. Sɛ hospital. Na mɛde gya wo nko ara sɛ de bi akɔ ama mentumi nkɔhwɛ me nua. Ɔbaa sɛ wobɛkɔ hɔ a wobɛyɛ yɛ sɛ ne ho ntɔ ne ho ntɔ no deɛ meme koraa mempɛ saa. Da bi ɛkɔ hɔ biara sɛ yɛde yɛde yɛde. Mentumi ntumi tena fie madwendwen bɛdɔ so ande sɛ wo sɛ mekɔ na mekɔhu me nua no mɛde gya ama wo nko ara sɛ wo nko akɔhwɛ no. Ɛna mesrɛ yɛkɔ hɔ a menka sɛ ne ho ntɔ no. Na abɛkɔ bi abɛhu improvement. Menka no ada. Kyimi di. Wode amrado waka amate wo deɛ meda ase biara ni saa qualities wei nyinaa na mehu wɔ mu a ɛma meyɛ sɛ me ne wobɛtu anammɔn because ka wei ka ba saa meyɛ ɔbaakofo me nko adeɛ na meyɛ abɛyɛ ɔnka mɛbrɛ wo deɛ waka meda ase. Ah ada na wɔka kyerɛ me sɛ sɛ wo din kɛseɛ paa ne delay na wo mu no aso aheda wɔn sɛ ɛbɛfrɛ. Amrado mankɔ abusua bɛda kɔm. Ah. Mesrɛ wo. Me ti, me ti. Hmm. Na menim menim abrabɔ ha seɛ. Sɛ interview na aboa wo. Hmm. Biribi abɛyɛ fine. Why? Mesrɛ wo a, na mbɔ akyina no. Mɛkɔ hɔ ntɛntɛm koraa. Mɛkɔ hɔ ntɛntɛm koraa kɔ solve nneɛma ne mu 1 2 3 bi ansa na biribi abɛyɛ yɛ. Why? Ati dɛ ma menkɔ inside. Asɛm o. Onim tira. Onim tira. Chairman nankasa ni. Agorɔ nankasa. Mekokum ɔsono. Na kusie o o mma kopira saa. Dabi saa deɛ mɛpam wo koraa afiri m'akwa mu. Hyɛ hyɛ hyɛ. Ma mmepira. Ɛbɛ saa atwa omi twitwa wɔn nan so. Wei ne wapue. Amokua na ɛpɛ saa. Amokua. Asa ne ho hahaha bi ne wawura siri nim. Nso ɔsoro na ɛwɔ hɔ no. Dabi. Yɛkum sono. Yɛkum sono. Ei! Katia katia deɛ wo nso ne hwan mo. Acoustic. Akosua. Ɛdɛn na ɛkɔ so nansa yi? Adɛn? Adɛn sɛ sɛ wo sɛ bɛte onua ayɛ sɛ dɛ wonim deɛ ɛkɔ so. Sɛ menim menim deɛ ɛkɔ so. Sɛ wona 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 ɛsɛ woka. Ah, ɛdan na ɔma mekɔ han, dɛn nti na ɔma mekɔ de han dan no? Sɛ menim mmienu asetenam nti na wokɔ han. Nti wo baa dan mu wɔ adi ɛna sɛ ni. Ah, wei na aka no. Akosua, mekɔ na mese ka mɛba hɔ abɛka kyerɛ. Adeɛ suban soso. Adeɛ a adeɛ a mewɔ fa ne meyɛ no, medwene ho a mente aseɛ. Wobɛgye di sɛ wo sɛ obiara ba no sɛ ɔyare a yɛsɛ no yare a na wɔkɔ yɛsɛ no yare a na wɔkɔ na sese deɛ ɔbaa bi aba a kyɛ sɛ mo wɔfa de no ahyɛ me nsa ma kyɛ sɛ mete me ho ɛnte kyɛ sɛ kyenkyenaa mo wɔfa sɛ meyɛ dɛ ɔno nko adeɛ mentena ne ho sɛdeɛ nti na ada ɔno no ɔgyina hɔ no ɔntumi nhwɛ no ɔntumi nhwɛ no so akosua ewiase awerɛhoɔ Wiase awerɛho. Hwɛ ɔbaa paa kama paa ne height ne length ne paa ne ne skin ekuta ɔbaa paa sesei no. Wokasa gay ho a gay yi mfi. Sɛ sɛ wopia to gyam koraa na wɔnte hwee. Sɛ sɛ wokasa wagyimi a wɔhwɛ anim to no wɔsɛ sere. Ɛna me wɔfa sɛ ɔsere me ada. Mentra ne ho kɔpem sɛ ne ho bɛtɔ no. Ɛno nti na mentumi ma ɔhyɛ me ne ho bɛtɔ no. Sɛdeɛ nti a. Sɛdeɛ nti sɛdeɛ nti ama me bu koraa afu. Na sɛ wakɔyɛ me wɔfa nti mentumi ntwe n'ano nyɛ dɛ ɛnwɔ fam. Wɔfa no wagyimi anaa? Ah! Wagyimi de wagyimi. Ɛno kora na mente ah! aseɛ no. Ɛno mpɛ sɛ medidi n'atam paa ba asɛ asɛ wakɔ wɔyɛ ɔnu maduro no wagyimi anaa? Na yɛ nso obi abɔ dam no aba ne mu na mo seɛ sɛ yɛn ano mo onu na aka kyerɛ me sɛ ɛdam deɛn deɛn wokɔte yɛ na na ɛkɔ no nti ade nti na wɔn deɛ wɔn deɛ ɛboro so wɔn deɛ wɔyale ɔsan yɛ unconscious wabɔ dam yɛ ɛna wɔn fa no fún baabi foforɔ yɛ sɛ wɔn bi a ma ɔduro no so a ɛbɛyɛ yie yɛ hɔ deɛ sɛ ne ti na mi wɔfa sɛ mi nsɛm mɛta gye sɛ na ɛbɛyɛ a ebi a ɔkɔtete aduru aba a menam so ɔbaa ne nkɔ. Dabi asɛm a meka no nam sɛ ɔka kyerɛ wɔfa no sɛ ano wadamfo no nti no ɔn de nkwasa adwuma biara na ɔma wayɛ hmm. ɔno nso so ma ɔntua wo ka ana ɔte asomdwe no so aduane na wadi ara na wadi ara na afua ahuruhuruhuruhuru aka sɛ ɛbɛpae sɛ ewiase awerɛho medeɛ nti no ɔntumi mfa saa adwuma wei mmɛsi wo so abere a ɔntumi mma me nkyɛn mɛba hɔ ɛhɔ deɛ mɛba hɔ na mɛma wɔfa no kwa ne ho yɛ ma hi kyɛ sɛ ade nti na obiara ba obi yare a yɛsɛ no yare a na ɔkɔ anaasɛ obi ba a wɔde wɔde obi ka ne ho na ɔhwɛ no ɛwɛ nko ara deɛ menim ade korɔ nti a mewɔ fa sɛ mentena ho mentena ase ara kɔpem sɛ ne ho bɛtɔ no ansa ɛdan ɛdan na mekɔgye mene toɔ mma mayɛ m'adwene sɛ mepɛ da bi ahan akosua nyabote ɛno deɛ ɛno deɛ wona aka sɛ wona aka sɛ yɛnkɔgye dan no okay sɛ na metoɔ na mede menya baabi da wona na wonya baabi na na memehu mmɔbɔ na yɛakɔ han dan sɛ de bɛyɛ abɛnya baabi ada ebi sɛ wontumi ne wɔ fa wei a ne so ase afu dwene wei yɛn na na ɛne nokorɛ adeɛ na wode baeɛ no deɛ ɛyɛ sɛ wawo ni nti afei na ɔma makɔgye dan abɛsi hɔ na womba hɔ no na ɛno nso ɛka deɛ to bo ase ɔdɔ ɛnweɛ na na meba ma bɛwe wɔ mɛba we wo na de ɛnyɛ ɛnyɛ nweɛ no nti na mesoso mpɛ sɛ ɔba hɔ aha na mɛwe wo na ba wɔ fa no wɔ abɛka kyerɛ no sɛ ya me boy no nti no seesei no adwuma no wowɔ hwɛ girl no nso a ɔngya wo ne berɛ fie wei mɛwie sisi ɔbaa ɔne ne te wɔnim sɛ ɔne ɔbaa wonni ɔbaa no nti mɛba bɛka akyerɛ no adɛ wei mɛwie sisi wei ne ho bɛtɔ ne sie na ewiase akosua wohu girl na ɔhorɛ bɛwo asɛm a meka no wohu a sɛ adeɛ a wokɔ hu girl no sie a ɔhorɛ bɛwo ne wo wɔfa ne no girl no asɛm ɛfa ho ewiase awerɛho na ɛfo asɛm kɔ na ɛfo asɛm kɔ ɛfo asɛm kɔ ah ɛno nso deɛ nkɔsasɛm no no ɛnyɛ mia ɛnyɛ mia nkɔsasɛm kɔ na yɛ no ɛnɛ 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 makɔhwɛ baako time bɛ enum ne yɛ bɛda ma ade akye. Eyi na na gɛyi so mɛ mɛ ndɛ. Wɛ mɛ fa gɛɛ no ho bɛ. Sɛ mɛ sɛ mɛ mɛ fa mɛ ba no sɛ mɛ ni hɔ a. Ne na nsa wo ba wakyekyere na bɔ dua mu adeɛ kyɛ na nkɔsane no. Nkwa mɛ nsa o de o de maame nkɔ ndɛ na nkɔ wi a maame nkɔ fi. Aha na mɛ mɛ fa plan no. Wo wura dɛm hɔ deɛ wo mpie bi. Ah o nya wura ne ma wura wɔ so ɛ. Nti na na menim but you make sure sɛ wobɛtwitwa wo nsɛm so. Mɛtwitwa so. Ɛnɛ sɛ amea mɛbɛ fie abɛka akyerɛ wo wɔfa. Na mekyerɛ sɛ ɛsie no wɔnya kyerɛ m'adwene deɛ mekɔ a mɛkyɛkyerɛ no. Ɛna sɛ obi a ɔte hɔ a no ɔte hɔ sei no ɔseresere deɛ ne nansa wokɔ a wakyekyere no abɔ dua mu na wɔdwa ne bia na kɛ ne ho fɛ paa na sɛ bi saa ɛma akokɔ ɔmo bɔ dam. Ha? Mi wɔn ba akokɔ a wɔbɔ dam da. Nyɛ ɔmo kɔ na bɔ dam wɔ. Saa wɔn ba akokɔ a wɔbɔ dam da. Ah. Baako bi na ɔnenam nkuro kurom hɔ. Wabadam. Wokura dɛ kɔɔ kɔɔ. Saa. Sɛ ne kala no kura yɛ sɛ. Ɛbɛsɛe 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 kofia mesrɛ wo dɛ mɛma hɔ why. Na wo deɛ sɛ sɛ wo hu deɛ ɔbɛyɛ ɔho ama ma amoa wo a mɛba hɔ. Wontumi nka nkyɛn mi sɛ wontumi nsɔ mi. Ɛtɔ bi na fɛnfɛn mu mɛfɛn fɛn mi ta hɔ saa ɛtɔ bi na fɛnfɛn mi saa. Ah, me da hɔ na me nan keka bɔ mu saa. Pɛpɛpɛpɛ. Ɛsɛ mo ayi no so etumi etumi sɔrɔ sɔrɔ. Me hɔ nom ɛyɛ sei sei saa. Pɛpɛpɛpɛ. Ɛnɛ ɛnɛ wobɛhu ne wura. Ɛna me sɛ na woba hɔ nom a wo na wonkɔ wonkɔ hɔ. Tobo ɛnɛ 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 wo ba no bɛhu ne wura. Wode yɛnkɔ yɛnkɔ na memfa nkɔ ma memfa nkɔ hinu baako. Ɛnɛ awia deɛ menyɛ awia deɛ. Ah, kɔsi kɔsi kɔda nkɔda ɛsɛ menyɛ dɛn. Ɛsɛ wa wo se me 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 ma. Me mma yi na me sɛ nɛ ma me kɔtwa ato baako. Ɛna me sɛ awia deɛ mekɔn no anwummerɛ. Anwummerɛ na anwummerɛ na ma bɛdi. Ahomakye.